Yetiasia ne nyame adume. Beno betina yetias. Ono no ama yenkwan se yentinas. Eti edanasio. Yetiasia ne nyame adum. Beno betina yetiasia. Eyo no no ama yenkwan se yentinas. Eti edanasio. Eyo adum tina. Osro ni asase wura ene anopai awiai enwumre ahomachen sa oti dede ye bia na ya oma na ye da wasesa wahwe yen so ama na watwe akwa aporo abeto yen ebra so se yetie wasem ye pegya okra akoma bia etie wasem se rade fa adwene ni nipadua nyina nomum na moasam so ma oma enye nhira ye bretu media ni penini e sodete awrade wasam ase se awrade kasa kira oma na oma aye nhira wo Yesu Nazareth ni timo ena mabompa ejidi fonka amen ahombrasem na otenase 1 Peter chapter 5 we read verse 8 and 9. Peter ngoma edika etinum chichemu nwotwe ene nkono mo ani na ho monwen efiri se mo tamfo bonsam no nam se jata a obobo mo hwehwe de obenya no amene ono na momfa gidie nyina ho pintin si no kwan efiri se munim se amane hunu ano de ato munuanom a wo wiase so se wonhunu no amen. So for Saint Timobium mo ani na ho Trasam se yeni ena ho monwen osi yenwen efiri se mo tamfo bonsam nam se jata obubo mu hwehwe de obenya na amene ehwe de obenya no amene no ono na momfa gidie enyina ho pintin ensi no kwan efiri se munim se amane hunu no a na ode atomu nua no moso owo wiase no so se ohunu no amen hallelujah amen enda me na wo nyame asema bosomi me no wa hye asese ma weni enaho ana potoka some say be vigilant na ename no call level 3 na awirawo samine say onyankopon de nipa abasase we so ama ono nyankopon botaye enti anano no ka kire Jeremiah say ode odaw ma me yema oye moja toa no na me awurade minim dia wo ba be ya na sase we so se me nyankopon mema wo ho abamfaso me de wo beje oman me de wo beje nkuro me de wo beje abusua me de wo bebubu na me de wo adwiri obi oda o ma me yema ya nyanwo no ti Jeremiah chapter 29 verse 11 say onyankopon se onima adwene ko a odwene wo ho o se enye musuo de wase obema wo enidaso na wasaya ma wo awieye papa anso de na yehu no ewo yemre so yehu nipa o sei nipa oji nipa nkwan firi wonsem yade a ebre nipa ase ena ene yehu enti ene tresam ne se yebre so yeni enna hokora enti osrewa wo hwame a utie me se bomodin na ma wani na ho na nye saade a de onyankopon de wo ba asase we so se bra na be ye no saade no ebesai na level 1 no me no kasafa se mikaka se ni papa no so asase so mika enu asem no o se ni papa no so se na ya kan kasa se ni papa asano Tresam no kachire se ni papa enoso enti ni pebia oni ni hia ni pebi oba wa bra bom Tresam se yenhwe yehu yie papa na Yesu o ye wiase agye nkwa no so boye kokose yenhwe yehu yie wo nipa ho
na nipa fiefoɔ ɛbɛyɛ natamfo. Enti ɛna obi hwɛ me obi tie me adamfo bi akɔfaayɛ ɔde poison ewuduro agu na aduane mu ama na ehu. Nipa bi ɔde ne ho kɔbɔɔ no nyame ma na ware papa wagu ɛnam no so na ware egu. Onyame pagya adwuma kɛseɛ bi ma no anso nipa bi a ɔde ne ho kɔbɔɔ no ɛnɛ na adwuma no nyinaa agu ama ne nsa asi fam. Level 2 no yɛsua sɛ onyankopɔn bɔ yɛ kɔkɔ ɛwɔ brɔnsam ho sɛ ɔsorofoɔ moma mo ani nye na asase wee so ne sutifoɔ yɛma yɛwura ho yɛntwa adwo ɛfiri sɛ brɔnsam asan aba yɛn nkyɛn wɔ asase yi so. Na mo a mokɔ mo ne yɛhyia level 2 ɛnam sɛ mo mu bebree last week mantimi ne yɛ ansom no onyankopɔn ma Adam akwanya a wiase mu obie ni hɔ a onya saa akwanya no bi. Onyankopɔn na nkasa si fie emu nneɛma no nyinaa atoto bibibi afɛfɛɛfɛ nnuaba nyinaa wɔ hɔ bi a Adam ɛnto ne bɔtɔm sɛ ɔkɔtɔ fruit anaasɛ ɔkɔtɔ bibi. Na ɔde ma onipa sɛ fa yɛmu bebree saa na onyankopɔn ayɛ yɛn. Yɛmu bebree yɛ papa no ma bɔbra agya yɛ companies. Yɛmu bebree nyankopɔn ɛnam ne dom so ama yɛn ti edi aboa yɛn ama ɛnɛ ɔde dibea kɛseɛ bi ahyɛ wɔn nsa. Yɛmu bebree nyankopɔn nam nipa bi so ama ɛnɛ uoni companies bebree anasa wanya dibea bi a wabusuani bi anya bi wɔ asase so da anso so wama wani anna hɔ ama Satan asɛe no. Ɛna obi hwɛ me obi tie me yade bi abɛbɔ na even medical doctors aka kyerɛ ne sɛ yade we de enye doctor yade enti fa pɛ baabi na fa. Nyame de ne bɔ asase so sɛ ɔbɛsom nyame ɔbɛtena nyame nwu n'ase ma ɔbɛma onyame asɛm ɛyɛ ne kwan so han ne nanse kanea no nyame asɛm no wɔyi afiri n'abrabom. Obi hwɛ me obi tie me mmerɛ ɛsɛ sɛ kɔde som nyame mmerɛ ɛsɛ sɛ kɔde bɔ mpaeɛ no wamfa mmɔ mpaeɛ ɛfiri sɛ Yesu Kristo na ɔyɛ wiase agye nkwa no waka kyerɛ wo a wohwɛ me a wotie me sɛ bɔ mmɔden na si bronsam kwan na obɛdwane ɔse bɔ mpaeɛ na wankɔ nso wiem. Enti nyankopɔn ankasa sɛ woammɔ mpaeɛ a wobɛkɔ nso wiem na wasan aka kyerɛ sɛ woammɔ mpaeɛ a wobɛyera. Anso ɛnɛ onipa nyansa akwanya no deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ no wanyɛ ama ɛnɛ da yi ɔbɔnefoɔ no de ɔhaw ne amanneɛ abɛto no so. Ɛnɛ me ne wokɔ ɛyɛ level 3 na ɛnɛ point a me ne woka ho asɛm yɛ don't follow multitude to do mistake. Don't follow multitude to do mistake. Ɛnyi nipa dodoɔ bi akyi ɛnyi nipa akyi ɛma wo nkɔyɛ mfomsoɔ. Ɛnɛ yɛhunu sɛ mfomsoɔ bebree a nipa ayɛ no ka ɛnyɛ ɔno ɛna ɔyɛ mfomsoɔ no na mmom nipa bi ɔkɔdi wɔn akyi nipa bi ɔde wɔn ho kɔbɔɔ wɔn ɛna wakɔyɛ saa mistake no. Na ya meka sɛ adeɛ yɛfrɛ no sɛ social media adeɛ yɛfrɛ no sɛ space no abɛboa nipa paa na ɛnam so ɛsɛe nipa pii. Ɛnɛ wohwɛ deɛ nipa bi sɔ life kɔka no TikTok nipa bi twerɛ to ne Twitter ne wɔ mu nipa bi ka no Facebook nipa bi video bi a nipa bi kɔyɛ kɔto YouTube na ama ne nneɛma asɛeɛ. Na ɛnɛ me ba sɛ ɛnɛ me ne wobɛkɔ twerɛ sɛm no mu na yɛahwɛ nipa bi a odi nipa dodoɔ akyi a ɛma akwanya nyame de maa no ɛfiri ne nsa. Na onyame paw ne man no ɔka kyerɛ Moses yɛnkɔ Exodus chapter 23 verse 20. Yɛnka Exodus chapter 23 verse 2 ansa verse 2 na ansa. Enti yɛnka Exodus chapter 23 verse 2 na yɛkɔm na tie twerɛ sɛm no mu yie. Eni nipa dodoɔ akyi. Ɔse don't follow multitude ɛnkɔyɛ bɔne to commit an evil. Nanso ɛnkasa asɛm bi mu
enkom enkodi nipa dodo achi enane asem ani enti won ho asam a Nyankopɔn de kan aka ato hɔ dada enti Moses a onya akwanya se nipa bi na wa asase so aso Nyankopɔn choose Moses se Moses me yi wo se me pese me ye bibi ye me koye nyina ne se me man bi akoka Misrim na me pese me nam wo so ekoyi won fru Misrim ena obi hwa me obi tie me abusua bi a wo firi mu no na abusua ne ye abusua ade papa bi anim enti Nyankopɔn se oya wo dutan kese pa oya wo abe oya wo esubonten se ne be ya wo abusua bese bi anom nyame be nam so afra abusua no entoma nyame be nam so ahye abusua no animonyam enti ni wa ma ni nyina o ma me yema de ena Nyankopɔn atwisu te wo ena obefa o de adom akyede bi akyew se onam sa adom no so e de be pagyaw ena yakowi ase ade na yehu efa football ho ya tete nipa bebere otie contract bi sign na no te Cristiano Ronaldo wabo akokora wie kra contract all sign ebi masase so da enam talent nyame de acha na keke fa ball bo o shego ba ku bia oya assist ba ku bia sika o de be ma no obi apagyaw nyame apagyaw wabusua mu amayoku a owo mu no wama wa nyaso wo nyansa che omo amayoku no mu anso nyame pese o de wo hye wabusua ni monyam nti no Onyankopɔn de wasi de ekron obi hwe me obi tie me nyame acha wo nyom to adom akyede bi nyame acha wo adom akyede bi se fa boa nyame ma obi kan Nyankopɔn asɛm na ne pampempem ɛsakira obi hwe me obi tie me otre ne nsa na yade ne obonefo no mpɔkyerɛ ebubu yɛse okuta adom akyede o obi hwe me obi tie me wonko Nyankopɔn de dwadie nwosre bi adom wo se bebibia nipa ton a yɛntɔ no odi okoton wo hɔ a yɛtɔ nyame de akyede bi akyɛ wo sɛ odi nipa titire nko na ba wa barabom enti wanya ware papa bi wanya yire papa bi wanya kuru papa bi anso ene twerɛsɛm ne sɛ hwɛ yie na nkodi nipa bi akyi ɛma de Nyankopɔn de dom no wankɔyɛ ho bɔne enti ene yɛbɛkɔ twerɛsɛm no mu enti bi o twerɛsɛm no saa brede fa nwoma no na fa o twerɛdua no na quotation bi a yɛbɔbɔ so no nya abotre twerɛtwerɛ na okofia akɔkenkan Numbers chapter 20 we read from verse 1 to 13 ewa anso beto boase na watie mu nsɛm yi numre tie due no kyekyemu ba akosi dumiensa Israelfo mu enyina eba sen esle so bosom ye di kan no mu na ɔman no tena Kades na Miriam ewu wɔ hɔ na osie no wɔ hɔ a na nsuo ni hɔ ɛma safo no na ohyia tia Mose ne Elon na ɔman no ne Mose hamoe na wɔka sɛ ɛka yɛn ko a anka bra a yɛn nuanom wuwu Awurade anim no yɛwuwu bi na ade nti na mode Awurade man abasra yi so sɛ yɛmɛwuwu ha yɛne yɛn mmoa na ade nti na moyi yɛn Misrim sɛ mode yɛn ɛɛba deɛ ɛnyɛ yi deɛ wontumi nia wontumi enua hwee a blodoma ne bobe ne atoa nie na ensuo mpo a wonom enie yi na Mose ne Elon efiri asafo no anim eba ahia ntomadan na no na wode won anim butubutu fom na Awurade ne onyam yi ne ho kyerɛ wɔn Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ fa poma no na bu asafo na no wone wonua Elon na monkasa nkyerɛ obotan no wɔ animu na ɛma ne nsuo na yi obotan no mu nsuo ɛma wɔn ɛma asafo no ɛne wɔn moa ɛnom ti hoyi pa mo amanfa Bible ama no Onyankopɔn sɛ boa me man na onwinwin a otie tiemu a obum nimtia de maya ma o nyina wo wura afi no boa mo nyina no ɛwɔ botan nanim na fa poma na me Nyankopɔn me de ma wo no fa kyerɛ so na me Nyankopɔn na nkasa meyi nsuo efiri botan no mu ama ɔmo anom asɔfo to aso
na Mose fa apoma no firi Awurade anim sɛdeɛ ɔhyɛɛ no no. Ɔfa apoma no firi Awurade anim sɛnea ɔhyɛɛ no no. Na Mose ne Aaron boaboa ɔman asafo no. Na Mose ne Aaron boaboa asafodɔn no nyinaa no. Ɔbotan n'anim. Ɔbotan n'anim. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Montie. Mo asoɔdenfoɔ. Hwɛ baabi bi asɛm no firi ba. Moses a wanya akwanya sɛ Nyame ne ne di nkɔmmɔ anɔpa awia ne anwummere. Moses anhwɛ saa akwanya no a wanya wɔ Awurade anim. Sɛnea yɛkan kinkan ɛyɛ Exodus chapter 23 verse 2 no. Afei Moses akwanya ne nyinaa wanya no ne wura fi. Wama abufuo a Israelfoɔ no ɔman no hyɛ no akɔhwɛ ɔmo mum. Ɛna obi hwɛ me, obi tie me. Ɛna obi hwɛ obi wɔ abusua nom, asafo nom, ekuo nom. Position a yɛde ama no no ɛnsɔ n'ani. Ɔma deɛ nipa bi wɔn a wɔtoto boba bi ba park no soɔ no, wama wɔn bu ɛɛfu wɔn. Enti Moses mpagya apoma no, ɔsɛ mo asoɔdenfoɔ. Ɔsɔfo to aso. Ɛsɛ sɛ yɛnya nsuo. Ɛsɛ sɛ yɛnya nsuo na kyerɛ sɛ wɔyi Nyame kora firim. Nyankopɔn asoma me sɛ memmɛma mo nsuo. Enti mo mbɛhyia na monyi nsuo no no. Anso eduru die nipa bi yɛ Moses no. Ɛne ne nua Aaron no wɔn wura fi wɔn ho. Ma wura mfi sɛ bosom nyina me no kasa sɛ ma w'ani nya dan ɛna hɔ. Na wanhwɛ yɛ deɛ wabrɛ nya no ebefiri wɔn nsa. Deɛ wode mfinhyia bebree abrɛ nya no, ɔma bi a wode owura ahyɛ wɔn mu, wode obrɛ adwuma ahyɛ wɔn no, Nyame na ɔbɔ wɔn ho ban ama wɔn no. Saa Nyankopɔn no yi ban bɔ no firi ɔma no hɔ a, ɔma no nyinaa bɛsɛe. Deɛ na borɔnsam ka kyerɛ Nyankopɔn. Ɔse Nyankopɔn, ona nipa a yɛfrɛ ne sɛ Job, nipa nyinaa bɔ ne din sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ. Nipa nyinaa ka sɛ ne ho atɔ no. Nipa nyinaa ka sɛ ne ma no yɛ ɛyɛ wo Nyankopɔn. Na wo pa yi bambɔ no firi wɔn ho. Na yi nhyira ne ɛhwɛ adeɛ. Onyankopɔn yi bambɔ no firi Job ho no. Just 24 hours. Na Job ajapade ne nyinaa firi ne nsa. Na Job ma 10 ne nyinaa ewu. Enti mum bebree baabi bi a waduru ne baabi bi a Nyame de wo kɔ no. Eyo Nyame basa bi na di w'akyi. Da obedi nipa bi akyi ama Nyankopɔn atwe ne ho ma basa na firi hɔ no. W'ani bɛba ho so no. Na nneɛma nyinaa asɛe. Enti anano Samson ka kyerɛ ne yere Delilah sɛ, ma hoɔden nyinaa gyina me tinwi no. Na da me tinwi we nyinaa bɛfiri me ti so akɔ no. Mɛyɛ te sɛ nipa bi ate sɛ waa. Enti deɛ na ma wo nko wotɔn a yɛtɔ. Deɛ nko na ɛnɛ amanfo ma ɛsɛe a wo de ɔma no nsɛe bi. Ɛna werɛ ho sɛm ne sɛ ɔbɛburu bi wu ɛwɔ mantam bi a wote mu ana kuro dua mu na youth no epie a ɔmo ba in thousands, ɔmo ba in numbers. Na ɔhwɛ wo te sɛ ɛnɛ yɛ generation youth no nyinaa ɛsɛe. Sɛ Awurade amma mu a bɛɛ 5 years a wɔyɛ ne mu deɛ wanhwɛ yɛ nya nipa papa wɔ man yi mu. Nkura nketewa nyinaa ɛmo mmaa ne mmarima ɛwie nsa. Mmarima nyinaa da ne pɛsɛmpɛsɛ hyehyɛ wɔ asom kaa. Nsa ɛde nsa mmaa nom mmarima nom ebi ntaade hyɛ nyinaa sɛbi ɔmo ho nyinaa gu hɔ. Ɛnyɛ nipa baako no mmienu nipa dɔm ɔmo mfa ho. Enti Nyankopɔn na ɔma wo mma no se mo na ɔmo ada. Ɔma no ose mo nkɔ mo mmra ntɛm na ɔmo aba ntɛm no. Ɛnyɛ wa hoɔden o. Ɛyɛ Awurade mo buru ho bi. Yes. Ɛno na mepɛ sɛ wanya akwanya bi. Na sɛ wɔama w'ani ana hɔ a na saa akwanya no firi wo nsa a wobeso. Enti Moses anya akwanya. Anso nipa no ha Moses eni ana hɔ. Ɔsɔfo to aso. Ɛsɛ sɛ yɛnya nsuo firi ɔbotan. Ɛsɛ sɛ yɛnya nsuo firi ɔbotan mu ma mo.
Na Moses man nsa so. Na Moses man nsa so. Ede ne poma no bɔ botan no mpule no. Ɔde ne poma no bɔ botan no ban. Na ɔsɛ de ahwem ban. Na nsuo pii efiri mu bae. Enti nsuo no ba na sa ama. Ebae. Nsuo no bae. And so in the sight of God, no, Moses are disobedient to the word of God. Nyankopon anka nche so onko strike rock. And na wo di nipa dodo bi achi ye bibi. Ade na wo ye no, eya odwuro se ebe wie wu sen. Echena asem. Echena asem. And obi hwe me wa ma wani ana ho. Wo do ho akọ join kuo bi wi asikuo bi won say wa ware na agu. Obi tie me, obi hwe me. Wo do ho akọ bo nipa bi. And I want to say na myself ko. Akọ di nipa bi echi. Bebu okra twere sem so men kotara ho. Aso die na ope. De nyame de ama onyina enso wani. Aso foto aso e. Na onne wo moa no ennom yi. Na Awurade ka kire Mose ne Elon se. Se mo anyeme annie. Na mo anyame konkron Israelfo na anim nti. Meremfa mo moremfa oman asafo yi nuru asase a mede mama won no so. Yei ne Meriba asuo. Efri se Israel ne Awurade hamon. Na oye no hokon. Aha na sem no wo no. Moses won ne baby eye na twuma. Nasi ye true. Oye fulani ni manom. O yire wo ma. Nyame frɛ Moses no. Nyame ka kyerɛ so nsan nya ne yire ne ne manom na ase no. Yɛn hwɛ sɛ bɛma o wo yire no wagya o yire no ho. Sɛ o call an assignment. Sɛ obi hwɛ me obi tie me sɛ wagya wo abusu nyina wo Europe, wo Asia, wo America, Australia sɛ okopa bibia ba. Na one wo abusu no aba abedi. Sɛ nyame anka ho wo obi man so a wo de yadwe na ebeba. Ana sɛ ufunu na ye de beba. Moses a nyame hye won bo mu pii nsɛm a ya mo ka ne sɛ ye nyame na ka sɛ obɛhyira me a nipa bie ni ho bɛsɛ no obo anya no korɛ. Nyame na ka sɛ nyame na efa asɔfo no so kan ya nyame na efa difo no so kan ya ka abam enti difo no e ya atro difo oboa na ha so nyankopon ye atro difo ana. Nyame hye nipa ye frɛ ne sɛ Moses ni nua panyi Aaron ɔhye wɔn bɔ sɛ oyi wɔn afiri Misrim na ɔde wɔn kɔ Canaan asase so. Nyame bobɔ asase a ɔde ma wo nyinaa ɛso sutifo nyinaa nyame ka ne nyinaa kyerɛ Moses ene ni nua panyi Aaron. Anso abedu gyina bia bi sɛ nyankopɔn sɛ anka mfie dodo a obedi na asase no so yɛ 100 years. Anso asoɔden bi a wo yɛ ne ene wani etranton ne nneɛma bi a wo yɛ no no Awurade asafo ne nti no 100 no ɔde ama wo 50. Enti na mo pia ya mo hwɛ de abobɔ dan no ho. Ɛyɛ mo hwɛ awe ho sam no sɛ ɛyɛ mo san kɔ mo kyere me baba ko ha me chia wo. Ɛtɔ da mre bi na ɔka kyɛ CEDAR youth sɛ mo nkɔ mo kyere so kɔ hwɛ excursion. Sɛ sɛ awe ho sam no sɛ mo kyere ne bebere kɔ wu a yɛ de wo gyina ho. Wo bɛkɔ dan no ho ana amafo gyina dan no ho wɔ mo kyere wuru mu no. Wo gyina nti wa bɛbrɛ sɛ wu asase so na o abusuafo de wakɔhwɛ mo kyere sɛ yɛmfa nkɔto obɔkɔ na emre so a na yabeyi wo akosio wo wu nyina yɛde wo gyina ho. Enti sɛ yɛde wo hwɛ mo kyere bɛ sɛ 8 months a wo gyina ho se ya wo mo kyere 8 wo funu. Kɔna kɔhwɛ ɔsɔfo ebi gu fam ɛna ebi hyɛ drawa mu ɛna ebi so yɛ dan yɛde bia yɛ dan egyina hɔ owura mu a awira hɔ sɛ nipa wie yɛ tan nipa wie nyɛ fɛ. Wo gyina hɔ nti no wabusua de wo hyɛ mɔkyere 4 months a wo gyina hɔ saa 4 months. Enti wa bɛbrɛ wɔ asase so wo funu so bɛbrɛ ansa na yakosio. Aso nyankopɔn sɛ ka ɔbɛma wo wie yɛ papa ni ɛnida soɔ. Me wɔ tribu bi a mɛkɔ akɔyɛ program bi me kɔ a me ne me yere bɛkɔ kɔgya me do big mɔkyere bi a me gyina
Mama wako febi sema meka. Na oba one man no so hia so do wani akọ. Ni page now. Obu o ha na ye de watworo. They said you what form. Obu won so a na oti si form na wona nyina wo soro. Na ye de draper si so. Eso ya ya osan ye pese duro na e de awura oni pedua no mo body no mo eti me fa o vein no mo se na be ya won sei. Ni pa wie ye enye. Enti wo a wo hwa me a wo tie me a o ma wani na ho no. Ene obi anu madura owu. Obu a when di 10 minutes 20 minutes ana no ho ahyase wo so. Anso enya saa na naka wo tie. Wa ma wani ana ho ba bibia wo bedidi, ba bibia wo bedidi, ba bibia wo bewura, nipa bi o de ho ba bono. Wo ho aduane bono a wagodie. The one you many be ho a Jesus said watch and pray. Watch. Enti Jesus said ma wani nya den en na ho. Mumu bebere mu ani na ho. Moses amane ni ana ho. Moses ni euro na omo ni nyame anante for 40 years. Ayra ho samo. Yankopon say, "Me na me hye mo bo, anso ene bo hye ni nyina ma yie firi mo so. Unua panyin euro no, obewu. Moses so obewu. Asase no, bona nsusu da." Don't follow multitude to do mistakes. Ye mo bebre, ye di nipa echi, ye di asofo bi echi, ye di himfo bi echi, ye di hima bi echi, ye di politicians bi echi, di nipa na ye no, eni nyame asembo ebura. Aso se nipa no, ana wudi n'echi. Obu ohun na asore bampo a, na asore bampo ohun kura no wemu na, onchia no. Ohun na mayokuo ni a ono bua se yamanyokuo no entra ho chekro ohun no a onchia no. Anso nipa na waye break away a opesa mayokuo no eguo no se nipa no na opese ahinie na ye mabusua mo agapade na a ehye busua na nimonyam no o se no se nipa no mom ena ye wo wadamfo enti se wo kan Psalm 50 verse 18 to 20 2 na den na Yankopon eka eti wan na enu hu na wo sere se uhu owifo a openasem na woni awaresefo na ebo nipa opese Yankopon asafo eseye se nipa no hu na wo sere na uhu asore bo ye makuo ni member oye your friends men's ministry member uhu elder obu asafo no uhu youth leaders omobu asafo no uhu anyontofo no bi wo kora umuna umpesa wo chia wa ma yokuo ni na one na bu asama yokuo no ntena seda na enhyam animonyam no party A party B no say nipa no mpena asem also for so uja wanu mu ekobone mu ujai wanu ka bone mu na wotechre matoto antro so otena ase ka wonua ho nsem o ma me mabo unua mpo wasafo bampo ya hwensem a woka fa no o ma me bampo osupa no oso ma me bampo osupa no osafo osupa no o elder osupa no waye yenu ma amaye o yes anu me nyina Yankopon se eto da waye din waye kom no ususu se metese wo o te se me nyame metese wo meka wanim na matata wanim mo amuru efiri Yankopon monwene ye ho na mantete mo asinasini Yankopon se yo ye no nyina enti sa misses nketenkete na wo ye so Yankopon hu Moses mobo Moses obere Moses ko phone na search say Moses ko ni ohene Herod enim Pharaoh enim dodo se Pharaoh ni na tena nkonya eduru baabi na Pharaoh ni na tena nkonya akofre akonfo ni ntafo ayifo omo nyina abere obi bia de poma to ho a edane owo anso still na Moses gina Pharaoh ni na tena nkonya enim tana be ya nyame man ebeko eduru baabi na enidaso asa Bible say o ma won ani so a edom na chipon
koso over 600 chariots a 20 a Chinese kind of one so or shopping kuma bepo or shani farm bepo or shani niptin so in sia your friend say a pokoko and a daho. Na Israel for suchajo. Now mo tiamu, now mo from Moses. And Moses wa hayen. Moses wa de jiyen. If you say a donyi babi kuyen. Now Moses in him di onye. Moses is serve rabbi. A radical catcher and say, catch your mind is say, Momu suro. Na amusha nkwantia. Minyan kopon. Mede baba omai. Na mizidu foya. Muhu onei. Mudu huo debiara da. Na sa oku wedie. Sa oku wedie enye Moses woko ena enye opera Aaron soso ekon ena enye wo sister Miriam soso ekon na sa kon wedie. This battle is the Lord. Yes. Okunbo wa Nyankopon akon ama. Nyankopon akon ama. Ya hwe kon Nyankopon bra Moses breye ne Nyankopon kokoma Moses na epokoko mutimi paye. Adia Moses who be da ewo ne abrabum efise ya wo no aso Moses akodi nipa echi akoye mistake bisa onua say mistakes be na wa sha se awoye obisa no Mistakes be na ka chere say ne mistakes ba ko ne say o ma sori ntem mistakes ba ko ne say o ma sori ntem sa time o de ba so danye ka chere say mistake kese pa mistake kese pa esa onya Nyankopon kronkron kese onya Nyankopon o teme so na homache ko wadwuma na homeda ba ko pesa o ba be som nyam o be di 2 hours 3 hours na no so ye later ka chere say ne mistakes kese pa na mistake kese pa ka chere say o yo somfo no wasafo me time a o de ba so no kra enye kra yo somfo wa so no time a o de ba so no enye kra o nse mewra de ne de anyam de kra Moses, mistake you. Moses wankofo obiyire. Wankoji obi ajapade. Woni abi ankobo atwade. Nyankopon sen. Woni unua no ma anya me kono wo man no. Na ehwa awere ho sem nsem Nyankopon kasa kire eye nipa ye friend say Moses awere ho say Deuteronomy chapter 32 from verse 48 to 52. Yentie de radical. Mose mmeto so no meti aduasa mienu chichemu aduanan wotwe kosi aduanum mienu na Awurade kasa kire Mose da no na Awurade kasa kire Mose eda na rase kofuro abarim bepo yi nebo bepo ai wo Moab asase nebo bepo na wo Moab asase no so Yeriko ntentenso no ne kohwe Kana asase a mede mema Israel fo so wonfa hwe yemo bebre hwe sanya umase fefese ba uma no nana no nyina fefe ba afei na ka wadwuma na fefe ba mrebi a mekanse mo bebre mo mpanyimfo ani mo mfa nkyeme na o we sa ansem de koma mema no na o singe wurum tete no mo bebre mo ameto na the cross bar and a check dan no mo na wa pay your first curtains tete dia no na ha no bi na the assembly say you see me you don't see me na no ma bebre gudan mo ebi di da form ne nuama na ya papa no ma toda opese oye dan oye amemre kakra okwa ohima okwa himfie kakra na ne yira ti no kra ne na kwadwo na ene nyame aboa wo ama ene wasi ahwehwe dan kwadwo dan ni ya dan ni ama dan ni o dan ni on se wapomoden wo hin wapomoden wo hin ena pomodin na eden nyame age enti ena ya bo pa dada ho ntimi nya hwe bi mu no o da ho se keja panyufo nim fa chama ya meke nyina ne se ye wonu emebu Nyankopon obetimi de adomo obetimi agi afiri wonsem obi hwe me obi tie me ye bo etrimoden waduane ho ena wankasa utuka ko shopping mall ekodi dwago ka mu ne ya be yegu fridge no ye wo drinks there ye wo we there fruit there and so said medical doctor said dietitian say oh mun kama me dietitian say ebo for okroka for pm ni di biom enwe nam biom o noko wansa no so oh me says kakra o ye wo Awurade anim
ne waso ɔden ti no ɛna wahu ɛna wanu madura wu aso still ugu so ayɛ mistakes no yɛbɛkɔ ahemfie akɔdi nhyehyɛeɛ so mɛsi yɛbɛkɔ hemfa akɔdi nhyehyɛeɛ so yɛbɛkɔ court akɔdi nhyehyɛeɛ so yɛbɛsɛn akɔ bank hɔ wode wo sika akɔgu bank na wokɔ akɔgyeɛ no wokɔduru ha na woka akyire deɛ teller na ɔte hɔ no yɛ wo ka akyire wohwɛ mu kora ɔka akyire kora yɛ nyina kyɛn no na waka akyerɛ sɛ kɔtena ha ampampa wokɔtena sɛ anaasɛ wonkɔtena hɔ wobɛbisa no asɛm sɛ ɔkɔ madam go and sit down say go and sit down I will call you wotumi tena hɔ bɛyɛ 30 minutes na ɔmfrɛ wo wowɔ hɔ a na wasɔre apie mokɔbisa wo sɛ deɛ na ate kɔ network ate kɔ na network no gyina so ananya saa na woyɛ banka wɔ ha ma ne nhaw sɛ yɛ anamoka ɔso woba nyame fie sɛ yɛse yɛsɔre na yɛasɔre nyame a wowɔ nipa ɔto nnwom a ɔsɔre wowɔ nipa a ɔto worship a wɔne gyeɛ nipa no nnwom so na ɔto na ɛnyɛ ɔno maame ne ɔpapa ho nnwom o wɔn ho nnwom na ɔto Yehowa ho ti nyame te soro ɔhwɛ wɔ anaasɛ ɔhwɛ wo wɔso wakra sɛ meba bɛyɛ dɛn meba bɛsom nyankopɔn says kakra yɛyɛ no ɛwɔ nyame anim no yɛse bɛtena ha wɔsɛ mentena hɔ na hwɛ bi ɔde bɛhwɛ ɔsomfoɔ no protocol officer no hwɛ ne soro ne ne fam anso wontimi nkɔyɛ saa deɛ no wɔ ahemfie da ɛbɛkyɛ wo didi ɛno a yɛkɔ ayie bi yɛnka sɛ yɛho fa yɛnsa na yɛtumi pie ɛduru baabi ma ntimi ankɔkra yɛabrafo yɛ ne hɔ na abrafo agye ayie nafa woduru baabi a yɛka kyerɛ sɛ woanyi sika yɛma wo nkɔ w'anim na wobɛtumi aka sɛ wonyi abrafo gyina w'anim na ɔhwɛ deɛ ɔyɛ ne ho a ɔde gyina w'anim no deɛ na mepɛ sɛ me ne wo ka yɛdi nhyehyɛeɛ wiase nhyehyɛeɛ no so pɛpɛpɛpɛpɛ aso deɛ nyankopɔn sɛ yɛdi so a yɛbɛnya nkwa yɛdi so a yɛbɛnyina akyɛ yɛdi so a botae nti ɔde yɛba asase wei so bɛbɛm no ɛne deɛ nipa sɛ yɛmpɛ ɛnti wokan Jeremiah chapter 6 verse 16 a ɔsɛ monkɔhwehwɛ tete atempɔn no ɔsɔfo kan ɔsɛ yɛn nso so yɛse yɛmfa kan no nti ɛno bi na ɔyɛ no asɔre a yɛyɛ asɔre na bansantewa no mudi nkɔmmɔ sɛ Awurade sie nie nyame asɛm ba no wonsuo bibibia wɔ asase so a yɛsɔre nyame yɛka nyame asɛm a ɔde bɔɔ ne wiase ɛna yɛme ne wo kyɛ no enti sɛ wonsuo bibibia wɔ wiase a nyame asɛm ba a fa nidie ne obuo ma na asɛm sɛ Awurade sie nie monkɔgyina kwan so na monhwɛ na mummisa tete atempɔn no deɛ ɔkwan pa wɔ no baabi bi a ɔkwan pa no wɔ no na momfa so na munya home ma mo kra tie ɔsɛ wobɛnya home wobɛnya nyinikyɛ wobɛnya apɔmɔden ɛde ama wo kra nanso ɔse anso nipa se yɛmfa so amayɔni ne se ɔhene ne se ɔhema ne se ɛma ne se mɛma ne se youthfoɔ ne se ɔsɔfoɔ ne se yɛmfa so ɔsɛ wofa so a wode nyame asɛm no yɛ adwuma a woa na wobɛnya ɔhome ɛde ama wo kra yɛmo bebree yɛabɛbrɛ wɔ asase so obi hwɛ me obi tie me woabrɛ firi mmɔfra sɛ saa brɛ abɛsi saa bere nyame ammɛma wobɛbrɛ saa de ewu wokɔwu so a na yɛde wo funu asan akɔgyina hɔ yɛmo bebree yɛabrɛ wo woabrɛ firi da wɔba asase so woabrɛ abɛsi nnɛ woanhwɛ yɛ wowuo mpo no yɛsan de wo funu no kɔgyina meme old man gu yɛ mea na ɔmɔde no kɔ mmɔkyerɛ na metu kaa sɛ mekɔ nti abusua no ne mekasa na mo sɛ ɔmokɔ nti ɔmode me old man akɔduro no a yɛde nipa kɔduro mmɔkyerɛ ɛwɔ some hours a ɛnuru yɛ a yɛmfa no nhyɛ fridge no mu yɛmfa no ɔmo wɔ nhyehyɛ bi sɛ ebia nipa no bɛnyane mea na mekɔɔ hɔ na mene mmɔkyerɛ man no kɔkasaeɛ mekɔbie pono kɔhwɛ me old man na mekɔ nyinaa na ɔda structure so na ɔmo nyene nto hɔ
na me ko gyina ne nkyɛn ne mɔkyerɛma kasa sɛ me oluma nie me nko na me yɛ bapanyi esan yɛ bɛrima nti ɛyɛ masɛdeɛ sɛ mehwɛ na mekura ne yie bible sɛ obi wu na yɛnsie ne yie a ɔpɔn bampo ɛwɔ mfasoɔ nti mepɛ 1 man 1 seat ɛno na mepɛ sɛ ɔde ne hyim mɔkyerɛma ne se pɛpɛɛpɛ mɔkyerɛma a yɛ nkrata nti na yɛ amekyeakyea mɔkyerɛma fɔ wɔ ayi no so no okɔ a efunu egu hɔ no 1 man 1 seat na ɔde me oluma yɛ ahyem na mmerɛ bi ya mekɔhwɛ wɔ oluma mekɔ nipa bi ɔsan de nakɔto me oluma so no ne mu duro no kyerɛ sɛ nipa no me oluma mu no kura no ɔyɛ den ɔmoa no na me sɛ krakye eno yɛ nhyehyɛeɛ enti mekɔduro no mpɛ sɛ miro sɛ ɔma yɛ bibia kama nwuram ma yɛ bibia kama na me sɛ da bi mpɛ sɛ me de m'ani kɔhwɛ wo de kɔtwe kyerɛ me me de m'ani hwɛ ana mekɔ kɔso mekɔ a me soso ene me mpanyimfo me nananom ne papa no ba akɔbisa me sɛ wokɔhwɛ yɛ de hye no ɛte sɛn nti mekɔ a mekɔ akɔbɔ amane nti mepɛ sɛ wo ma m'ani hwɛ wokɔtwe na me sɛ wonde me yɛ nhyehyɛeɛ deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ wo wonya wu a ɛna matoto m'akyi woboa obo ha deɛ woyɛ nyinaa wowu a nipa baako ba bɛgyina adi adanse kunu mu wo will ne nyinaa ɔbɛfa titim akɔbɔ will foforo abɛto deɛ nipa ti me yɛ no no yɛkum yesu kristo no yɛnya nipa a yɛbɔ ɔmo paa ɔmo timi de kɔdi adanse deɛ esi yɛ nyinaa sogyafoɔ no ansuro ɛna mehu sɛ nneɛma bi akɔ so nnoro a ɛnɛ soso bɛkɔ so ɔkyena bɛkɔ so sogyafoɔ ɔmo hu sɛnea asase se wɔ so yɛ na yesu wuo no ma adeɛ san yɛ ne bi nsi da over 3 hours na asase nyinaa ayɛ tum ama soja panyin the army commander tiam say indeed this is the son of God we know ye nyankopɔn ba no nyoma sisi nyinaa di adanse bible say abodan epaapae and abodan ebiebie botan paapae abodan biebie na nipa kronkron no mawu wɔ krom hɔ no sɛ wo wafa manu a owu ya unim no na ɔyɛ kristo ni mapa na wasɔle abefie wo wafa butuakwa na waba mamento soɔ na wasɔre aba ɔmo nyinaa ba bɛkyia wɔ fie ɔmo sɛ binsi da anso so asogyafoɔ ne mpanyimfoɔ tena ase sɛ munyi sika yi na monkɔ ka sɛ yɛde papa no ba hɔ no yɛdaayɛ ɛna na asuafoɔ no ɛbɛwie ha no ɛka deɛ nipa timi yɛ kyerɛ wɔ ɛnti me mawie bibibia ma yɛ me nkrataa mawie bibibia me mehia nipa bia obi wɔ kora sɛ me mebɛyɛ wedding koraa na mempɛ sɛ nipa bia bɛba yo me nipa ɔmo bɛba dada da na bɛdu wedding no soɔ no saa da na obɛhu sɛ noko ɛyɛ wadanfo baako bɛfa phone afrɛ sɛ wedding na ama so da wote hɔ na canopy sɛ hɔ no nyinaa na hɔ nyinaa na obi ante hɔ ɛna obi hu sɛ wiase a wabɛsɛ nyankopɔn amfa mfrɛ ɔsoro mo soro amɛboa wo a wode wo nyansa ne wo nimdeɛ yi a ɛnkɔsi hwɛ me ne wodi nkɔmmɔ sɛ hwɛ yie nkɔdi nipa bi akyi ɛma nkɔyɛ mfomsoɔ nkɔdi wo kuro akyi nkɔdi wo yere akyi nkɔdi w'adamfo bi akyi enkoye bone ni nyina wo twere sem no ohene bi kodi na dan ne yire akyi oka kire ne se bobeturo no na aboto no menem kwan bone amede ne befa so magi ama na ka ni kunu kan kire ne yire se jesi be ye alombo eye aso wenti mi an kan kire alombo se ye o ene na kwaso wo nyame asafo mu ebusua mu kan Jude be Jude na hwe Moses a one nyankopon kasa Moses na ewu a na busuafo mpo anye den anya Moses emu no anye den ensie me se o ma anya Moses emu no kura anye den ensie kan Jude chapter 1 verse 9 then verse 7 enche na me de nyame asem ba wie Jude chapter 1 verse 9 Jude 1 chapter per yenti nyame nanso obofo pani Michael ene obonsam di apelapere kasakasa Moses amu no ho wansi ne bo se obeka semone abunaten na emom oka se awurade enka wanim enti me pese wani mra we no so kakra ansa na
ɔsɔfo akɔtoa de turo me na so na ɔde asi sɛ nyɛ nsiye entiti o nipa ɔne Nyankopɔn nante na wawu a bronsam akɔfa ne body yo bronsam akɔsɔ Moses body no mu sɛ body ne yɛ ne dia nipa wu a abɔfo mmienu na ɛba onyame abɔfo ɛne bronsam abɔfo nti wo kan look at asɛm papa no sɛ either you carry or you bury. Say yes, wow, and I say yes, you. And to be so new out to one chances who are your best swan and I say be seen. I want to rest them no more. Or say na Lazarus woo ye. Na above for the swan. Ed the no koye day. A koto Abraham kukum. Na osi kenin su woo ye. Na yesien. And you know, and your pet. The power show me a wood team. If you woo and your mouth over so I'm and you are both for me. And then above for back of the Oka Sama, the Hon and Sama for her yam. A beshia no mamma or quaba no match or ketau bedasso. I said, now cut us way and son, say manham and ham. Here two things. Enemy who answer, enemy who answer Jack in Bible. Who would you answer? I said, send ye da hose oni pabe wu prekope. Na ni wechi no atem wo kese bi da ho etwem. Enti mistakes a wo ye na nketenkete sika kakra wanya, efie kakra wanya, ahonya kakra wanya, and enti access say the ahomaso bi dwe ne ahantan no. Be very careful. Baby, I could do no man for why a day after all. Man penny for baby bass with Sua. A bee, what your man can for him, like what you are here. I know to put the Premocrat of Blassie plain Obeko fear not to one team. What Jay drew and all heaven. That idea me. Ono ntwen na soldier for ne o man bi ma be man no post ono akasa bo medals no ne boso ne na chi nyina medals na aye ma ono akasa man who post no kra yoku no enti klani be catch us egbebo no gbo post no akasa wa man ho ma aboro so eduru baabi dada india me nipa nam na owie ena o even e akogogo na hwe ni wu de to ni what to quack kakra, Wakopi obi manso, Wakwaba, Wanyesika kakra, will be a Juma kakra, and was like a crebia baoso, and say, shed, dear, who didn't pebiati a walker. Also for toi, the Trominus name Moses, on a medium common, and shed you see. The Nakohekina, as I say, I say, Frebo, no Nakohedia, Makan was some that actually would not. Nakohe. I'm a name Israel for so long. The American say, Assasia American say, Medibema Israel Ebushia, Kuna, Mako, you walk you want, every Miss American, send a bill who say, a Yamina Maka, may a can Tamanto Yamia, may come in Tama, meant to a fro to us way. Now, a woo, or Fracosonos. I say, oh, Frona, Assassin, you pa, woo, that. Netiwuna nanomu wasamado. Netiwuna nanomu wasamado. Said the unia elon ewu. Said ya mi kum unia elon ewo ho people no so usu mi kum. Na okaka ne nanomu ho. Okaka ne nanomu. Efiri se. Mo fom me Israel fom. Mo fom me Israel fom. Ehọ no na me pese mo fom me no na hwe se fom ben no mo fom ye. Omo de ni ba dodo achi. Enti wo a wo hwe me a wo tie me. So wo hwe me wo SOMPA TV. And answer O TM was SOMPA radio, O TM was Facebook live, O TM was YouTuber. Me catch I was saying Nipa na who didn't chino Ubenyaman. Now want to say what's all about Nantisa? Now Casabia, I want to cry Nanka Onka. Baby walk around Unkotana. Sana Psalm 1, verse 1, 2, 3. Nanka on Nanka on Pemunasa. And so nipa binti say emunano umunadodo. They say when mamuna and so say mamuna ya kaudin.
woba asɔle a na wode nhyehyɛ yɛ adwuma ɛna woba asɔle a pie ne nkɔmmɔdie nipa bi a na wapere wo na ɔne na pie na makɔ gyina hɔ na makɔ di nkɔmmɔ ne nyinaa Nyankopɔn sɛ ɔhwɛ Fise mo fome Israel fomu. mo fome na ɔfom bɛn Oham insu a ɛwɔ Nyankopɔn anim na me wo yi na me fom ayɛ bɔkɔ ɛfom kɛseɛ bɛn Ebisanse mo anya me. bi deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔ asase a yɛaba so yi ɔhaw ne ama ne nti Job ka no Job chapter 14 awura hɔ sɛm ɛyɛ anya abotere na kan ɔsɛ nipa a ɔbaa wowoɔ wona wobɛdi ne asase so yɛtia no ɔhaw ne ama ne no dɔɔso dodo yɛbɛhu anopa wo ho fɛfɛfɛfɛfɛ sɛ nhwiree ɛbɛduru anwummerɛ na wakosa ɛne yɛnhwɛ nipa bi foto yɛnhwɛ nipa bi deɛ nano Friday yɛyɛ mpaebɔ a nipa bi ba ya mefrɛ sister bi sɛ waso daeɛ ama sei na yɛyɛ no wɔ daeɛ mefiri wɔ no ho antɔ no na sister yi bɛgyina anim ha na sister no ka sɛ ɔso saa daeɛ no sɛ sei n'ani fra na ɔse ahomakye no a ɛbɔ no asi no a wiem ayɛ kusu no na n'ani hu adeɛ na adeɛ mo kye sei na wiem te a ɔhu adeɛ bi sister no yi ne photo wɔ ne phone so ɛma yɛhwɛeɛ no adwene hɔ sɛ wohwɛ nipa no ne ho fɛ a wakosanse ahyɛseɛ no nyɛ den sɛ awieɛ Moses hyɛ aseɛ fɛfɛfɛfɛfɛ just one mistake a Moses yɛyɛ Moses na wawu yo Se na obehu asase no w'anim. wobɛhu asase no wɔ w'anim Na korɔ deɛ. na korɔ paa deɛ Onkɔ asase a mede ma Israelfo no so. wobɛhu ma nhyira anso ntimi ni bi Online party ensi hɔ da. Meba sɛ metufo sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmanfrani. Enti wo bɔ brabɔ wabrabɔ sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ. Onyankopɔn adi ka kyerɛ yɛn sɛ fi papa bi ani ha. Enti ɔno Awurade kɔ akɔsiesie baabi papa ɛde ama yɛn. Enti ɛmmɔ wabrabɔ sɛ ne obi bɔ. Ɛmfa wo ho ntotototo wɔ namfofoɔ ho. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ Nyankopɔn sɛ gyan na odifo abɛtumi ho obi wɔ hɔ na mekyia na menim de twere asɛm no si o obi wɔ ka menkasa ne ho da wɔ wiase me bae nanso nyame asɛm nti mekyia no ne n'asere Matthew chapter 6 verse 14 and 15 Matthew chapter enti kasa nipa no Matthew asɛmpa pati nsia kyɛ mu du kasa wasɔle ba ho sere kyerɛ no wokuo ba no wabusuani no one ne nkasa na one kasa ensɛhwe to wani ma na nkyerɛ ensɛhwe what the pen tanabia papa e de ama wa nkasa okra wo a wo hwɛ me a otie me na sɛ mode nipa mfom so kyɛ sɛ mode nipa fom so kyɛ wɔ na mosoro agya soso de mo de bɛkyɛ mo na sɛ mo amfa nipa mfom so ankyɛ wɔ na na sɛ mo amfa nipa fom so ankyɛ wɔ na mo agya no so mfa mo mfom so mo ankyɛ agya no so wɔ so no mfa mo de ankyɛ mo Ntika Moses hu ya osere ya say nsuo na ba mo banye nom na nyina yentimi kodura asase no so na maanya hwempo a matimi a witness nkom hya nyame ka kire me no nyame hyira amen nyame ma wani mmra ho so amen ene me ba se me no be kan Nyankopon asem se don't follow multitude to do mistakes na nipa ye fa ne se ye na gya Moses ekodi nipa echi bosha nyame ka kire no de Nyankopon ka fa no nyina amem me ba se me be ka kire se wo ba asase we so ma botaye obi hwe me obi tie me eto da ye wo se de wo nemu na abrabo no saa na edu David ebia osom kakra wo som no na Awurade nam so e de be pagyaw ebia ojuo kakra wo juo ne ahobrase a wanya no Bible so odom ahobrasefo na hantanfo de obrawa nase baabi a me papa anuru no me Albert maduru matara ho ya me papa ntimi aye no Nyankopɔn de me ye e de hye me papa na mu enti ka me ko di nipa bi achi a nipa o mo fra me ne nipa o mo tu ka be hwehwe me no me hu ne se nya Awurade na de saa adom ya adom me a ka sa nipa no mentimi ni o mo nkasa bro ho ase eni nipa dodo achi
Emma Botantia Yamedo Basas Wisuno and say, this message shall be continued. Peace. Yeah, not here, so not here, Bessa Connie, not here, Moo. And I soon as I con sumu. Sorry, John answer. Yeah, one year, my frafu. Only Yamakasaka. Yeah, the Chana Baye. At the Jamon, I have a Sadiako. Yamia Sama ba only Yamakasa. Fashi, Amerias. Obu, what from was some Fashi. Catcher Radissa on so moon on show days. Say that, yes, yeah. Naya, one in my frafu. Yeah, Naya Bayo. Sana was yeah, not here, not here, Bessacon, not here more. And then Subessacon in Sumu. Yeah, my friend. Yeah, the Chana Baye. And the Jamona, Bessadiaco. Yeah, by your fashion, Mariasimu. Mama Yasha Yadachi Suye, Naya Owan and Manfrafu. Yeah, Naya Bayo. Sana was so dear. It's a real Simuani Panina Yabasa Koyatro Nasa Siswaya Waitia. Wasi asasi suweni penina Yabasa koyecho Nasasi suye wediye Eya kwensyo Wasi yeye notie nesu Notie besa kone notie Ene sume sa kone sumu Yeye wowo what's the idea that China by here? Hey, I tell you, Bassadiaco. Yeah, by your fashion, I may be a simu. I am fashion. You go so on your meaning. As some are by a yenny pebble thing. This all shed your mamma di ayano. Your papa di ayano. The Nunia be di ayano. Na so the baby di ayano osofo bi de nipa bi ayana ka nipa bi okra ka onkasa na ho bim ene de nipa bi tete wo adwa odwa adwisuo ho shop ho community ho o prota wa to a enye ono no to ye how one na share wo de oye wo one na wo kuo mu de oye wo one na dura amanyo kuo mu Aya this one kese so ye be gina nyame asem so abompaye according to Matthew chapter 11 verse 28 or say ya adwuma abre na ya soa ne so ye komu buo ye mra ne nchen na obesua yen obema ya home ama ye kra sa mpa bo betimi afa onsa go wuti so na kache Awurade se Awurade ade so bu ha ade so no ye wo ba ade so no ye wo kunu adeswa no ye wo yire adeswa nye obi oni ne wokuo mu wasoli baby bro no bi a wote so baby bi a wo ye adwuma o office ho nipa no how catch Awurade say sad this way on so ye o maybe madeswa mabo catch Awurade wan hwe ya ode wo be ko wuo mu obema bibi afuru so oni Awurade nkasa Enti abwa Anopai yadi
eti sweye eti mama manisu machire mi po Radaba ya baba ya da ya baba baba aya doria dele kata baba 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 ye de Prada da baba baba aya baba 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 ye baba baba ya baba baba Rada ya baba baba ya baba andele kata ya baba ya wa radi enim Oman no ama Moses ewu tofuwo Oman no ama yehu Moses ni mumpo ena ya yeden ya deda no asie no Oman no ama bronsam ababe basa ko babe fam Moses emu sabro betime yi nsefru ti SOMPA na yedu so no me pese obompa ano hye 5 minutes ye mu bebre nuoma bi haw ebi ya da ye so basa ebi ya busuan bi a wakofrim ebi ya adwuma sem ebi ya sikasem obi ya abusuan bonni bi a wakotom a saade ne pese etwum firi nyame ho saade na ma wontimi ne nyame nante yie ade bi a edi wunya ade bi a hawo osre urade se bosomi ni afi erade nya dan empanguma ho oponefo no hwehweye bia any evil agenda bronsam hwehweye biara de tiawo de tiawa wade etia osikasem okristosom de tiawo de tete wo yade amaninya kache urade se urade me hawni urade tweme urade hame makoma hame makoma tete urade buame du satayaka wakada ya mani ya wade obi bi ohwe yen wo bi man so obi kurum obi man so wo Asia wo Europe wo America he no wo bia Africa continent country bia so o hwe me region bia wo hwe me a wo tie me ye de ye na dwuma sem ne ye sika sem ade ba ko a ewia yen na ema ye ntimi nya nyame apede e ye sika sem Bible say boni nyina hini ni sika eno na nipa bi di akira ebi huna mane ebi yira nyame betimi ahye wanumonyam
ebi so ya awaresem ebi ye sugedie ye bompa ya se ebi ye yade so hanipa na wotwe ye de yakoma so ade wakoma so ade ne de wo de wakoma so ade kwa awurade anim o sra awurade se na wotwe madwuma sem bosome madwuma sem misika sem wo bia wa no aka se unkrata sem wo bia awurade aka oba no wadwuma no wawo no wawade no ade bi a wo ye Kristo som bone nchichiri ye no wo Yesu demo da ye basa sira awurade so wakoma so ade Now the one sat to a coma so. More sharing our space in a so share was SOMPA TV, OTA was SOMPA radio. Found sat to a coma so meno a bumpire. A rado kind of Psalm 37 verse 5. Was a young fire crying on shower radin some name fire honto so na war rade and obey. And now was some ba ye jina so abompae. Obi o hwemi a otime erade man akoma so ade emmerem. Amen. Wakoma so ade emmerem. Amen. Wakoma so ade emmerem. Amen. Wakoma so ade emmerem. Amen. Obonefo ne hihye ye biara. Jesus. Da ye boni bi a waso. Ye gyina nyame asem so atwa da ye no mo. Amen. Ye sign da ye no firi wo so. Amen. Wadwuma no empeja. Wajuma seminum peja. Amen. Wajuma num peja. Amen. Wajuma num peja. Amen. Ejuma ewonyane. Amen. Ejuma ewonyane. Amen. Ye fresika. Amen. Wasika somewhere de ye fresika ma. Jessica. Amen. Jessica. Amen. Jessica. Amen. Wa wo yade. Amen. Jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. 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 Yes, Lord. Erade de ade bi ho aya ne den. Jesus. Say ya awosem. Yes, Lord. Erade fa ba to ne yem. Amen. Erade fa ba to ne yem. Amen. De ne de ye adwuma sem. Jesus. Erade bi adwuma poroma no. Yes, Lord. De ye hye no bo a emmem. Jesus. De ye hye no bo a emmem. Jesus. Ade bi a eye disappointment. Jesus. Ade a esi kwan. Jesus. Sa ade ne emfiri ho. Amen. Sa ade ne erade yimfiri ho. Amen. Sa ade ne erade yimfiri ho. Amen. Erade. Then I watch you all share bibi ene mo kwan. The all call appointment be. Jesus. Erade yemano. Amen. Erade yemano. Amen. Obi a woti radio so ne TV so erade nya wakoma so ade ma ho. Amen. Erade nya wakoma so ade ma ho. Amen. Obi so a o hwe ya o tie ya wo Europe, Asia, America, Australia. Continent be a hwe ya na o tie ye mfire ade bi a o hwe erade fandomo. Amen. On fandomo na wo twi. Amen. On fandomo posumi. Amen. Obi so a wo hwe ya o tie wo krokituam a o ye kuadwuma o ye mfuo o pesika bi
Awurade baabi owo bia Awurade ton so pangu wafuo no so Awurade mfa sai sika no domo Amen. suku ni a wo hwe me Awurade mie wa adwene mo Awurade ma wo hongoma Amen. wo Yesu demo ena ya bompa James so say amen. Amen. Na ba won sem kese pa ma Awurade Nyankopon ene ede nyame asmo aba na wieye na me ba won kai se mo amhwe ya motiyen efri eda dwoada ekosi ne fiada na enwumere a eye enwumere boko eye no kronkosi no ntu no ye ne nyame mehia wo SOMPA TV ni SOMPA radio SOMPA Facebook ena CEDAR Facebook live no eche nyame asem enti bo obi amane na obi so bo obi amane se eye Monday to eye Friday eye CEDAR hour enti omonfa omohonyim na omonye nhira eno pa